The Church of Pentecost. Nane Yankopo kwa mi abo slobo asase. Nane Yankopo kwa mi abo nkwabo owo. Within the Yehowa. Wenyame mu Yankopo totrobo nso obo ade woni Awurade. Wokunkuni twedi ampon yo odoma nkoma. Nane Yankopo kwa mi asase wura. Ogumi nyame e no gura yensukom. Wenyame nyame e nya wani amen. Amonso mo we nyame e. Uto nsuo na abo awia. Wacha sunyame won ma epem. Ye jado won ma epem o dasibre. Ye papa won ma epem o. Nane Yankopo ni won ma epem o. Ye jado won ma epem o dasibre. Nane nyame o ya die ye Awurade. Wacha sunyame won ma epem o. Oduma kuma nyame wo sa yeye. Yenu ya wabuwe
yani ni nua keto na wonkra wono kwa ne wonkra a chese oye nipa anka ye free nkran ma ha be se de osini etie no yen ye twa so frɛ no odopreko ni din a ye ne tenkran nyina ya odo enti agya ye te se wo free mu no na wo se eso ye de odo ebebo odo mu enti e ba ya ye nua odo eno enti ne wa ha ye de mo ye hwa ha tete foso ha sister foso ye frame Babra Escaben a Japan. Na asaya makonta. Ay makonta prekopeni. Ni ya penni e ba na ware na no. Waja emu a. Na ameka kra me dinim na no. Ana ye nipa bia opre no wasema wo bia. Kona sore ye se oye bia oye e bia be fere na bia oba ape ye be tia nze ana atwere ni ahwe ba ha yi so de nyame pe no oye enti wu mi ha na enti ne wa ha ese be ka na na chi kura kwa won sisi baby papa man yes baba ngwa se mi name no matin nka se woye pa woye de metima kan no ma me sala se me ka se bim aha eye intira papa intim e mase no amase ne decrement wo fa intimase ne dafom onua ba ya fra ne ya ba ya owu ya mna mkwa doctor papa ne be fa no ba abreman ha ti we nipa o ya ade pa o gwa wuye no o ma hwede ade ifiri sa asam to efie no a papa no ntamo a o dimdika ho oba ti me ne mabusia so ne ya ba no anti
de na koso me frefre so na paima abo no ma kwade abreti on motu an nsama bojabu eno ma kwade esi mi amono so mi amono so eno ma no mera eni ewu ya fanyina msa be koso so okuntu amoe wakata ija nase kwai eno no yeda nase so ena ye emma ai aye ejato emma sedi omututi kasanye aye kofi kesima koda esima sedi omuso akabo omusija omupapa kwani omusi safre papa na sama pufra wongo eti emani nyina omusi ya nikaso asa ya tumadina na ya aye ya debo ya shetia dia ya petia ya snap eleso agaso emani nyina do di jakwai enelo ya dawo masi kuma wasi sene wana so na se ekwa ne tuma sika ewo aye 30 Ghana cities do dija kwai enana ya da wo mase yo sabre omoto omofesa aye ejado eti mo ni unyina mo be primo nim amaye mo se omo echange ne ho sabre ejado oni na hisam ewa asasi so ansana wako akwa akudi
I
Ukraine no ebesa seke obehwe na yemrenti mumwaye hallelujah hallelujah Shall making kind. The papa receive connect the album. Abakasem. Jerusalem, Yahoo, oh my Abusana yime sa me kyerem oyoko abusua anem na menka bibi kakra amfa ya papa ya ofa enua panini owura Joseph na du iyado eho osenkafo ngoma eti mensa ani upako menu ekosi enan ose ewobra ya wo obra yedi wu ewobra yedi wu na bia soso a yetwa oso ho ewobra yedi sunu na bia soso a yebese ewobra yedi di areho na bia soso a yedi di asa ewo Opanyi Joseph Nabi Adoma yeka no asem a dodo na afre no ajado wo no afe apem aha kron aduo aduanan emotwe ewo ofensu kuro bi a yefre wo asamankoma wona wofo edin ne opanyi akwasi donko a oya ne papa na afe oba panyini afia agekumu wa soso a ono soso eye ne maame saafo yi na afimuko asama opanyi Joseph Nabi Adoma yi o se ni suku ase ewo ofenso LA primary school
ɛna ɔwie new school so ɛwɔ state A ne nyinaa ɛwɔ Asamankama. Ɔpanyin ewie new school no ɔba Abreman Kumase a ɛyɛ ne kuro ɛbɛsua adeɛ anaa ɔbɛsua adwuma ɛwɔ Mezi ɛpɔn ne ho. Odi Mezi mfie ɛwɔtwe. Ɛno akyi otuka kakra ɛkɔtena Nigeria asase so ɛkɔbɔ ne bra kakra wɔ hɔ. Ɛbra a ɔne adwumakuo bi a yɛfrɛ ɔmo 7 up ɛkɔbɔ ɛbra. Odi mfie kakra bɛyɛ 6 no ɔsan baa n'akyi efisɛ mpanimfoɔ sɛ otumi hwan a ne kyia ɛna ɛkɔ. Obeduru Ghana no ankyɛ saa abirɛ na ne nua kumaa a yɛfrɛ no Kwasi Dɔnkɔ ɛne ɔsɛe dudu na wɔn adi kan ɛwɔ Israel bɔhyɛ asase kronkron no so. Ɛno nti wɔn yɛ no adɔyɛ ɛbɛfa anoma ne kɔ Israel hɔ bi. Ɔkɔdi mfie edu ɛwɔ Israel. Na sɛ kuntumi hwan a ne kyia na bɛsan akɔ nti mfie du akyi no ɔsan baa ne nkyi ɛwɔ Ghana. Ɔbɛtena nkran ɛbɛbɔ ɔbra ɛkakra ɛbɛtɔn ɛdan ho ɛnneɛma. Na afei na ne fie ɛkɔ anim kakra no ɔyɛ n'adwene sɛ ɔbɛba fie abɛtena fie na ɔhwɛ de fie soso ɛkɔ. Nti ɔba fie ɛbɛbɔ ɔbra no so kakra ɛwɔ ha. Na bronya bosome a ɛyɛ December ɛta a ɛtɔ so 12 mfie empinu ɛne 23 ɛna yareɛ kakra ɛbɛbɔ no. Yɛde no kɔtoo ayaresabea ɛwɔ Kɔmfranɔkye. Eyi no ma ne ba fie. Yɛde no kɔɔ deɛ ɛtɔ so 2. Eyi no ma ne ba fie. Ɛna yɛsan de no kɔɔ deɛ ɛtɔ so 3. Ɛno nso yɛyi no ma ne ba fie. Na ɔbɛduru fie no na mpanimfoɔ se owura kura adeɛ a nkwa ntumi anyi nti. Papa ɛda ne nsɛm benkum so anaa ofura ntoma ɛwɔ ne tenten no. Ɔda ne to hɔ. Mepamɔkyɛw ogya ɛyere ɛna mmaa 7 ɛwɔ akyi. Nanafoɔ 18 ɛna nananka nso ano nso so ɛbebree. Abusua ahwere adeɛ. Esan sɛ yɛn a yɛwɔ akwantu mu kakra no sɛ biribi si fie a ɔdɔ ɛna yɛ ana ɔte na ɔfrɛfrɛ ɛbɔ yɛ amaneɛ ɛka yɛn nyinaa ɛbom ɛdi anim ɛde ɛkɔ baabi a sɛ yɛ ayie ɛyɛ ayeforɔ ɛyɛ badintoɔ papa yi bɛtutu ne ntoma agu so na ɔde akyea to fam a wohu sɛ bɛrima ɛna ɛba nanso deɛ owuo pɛ no ɛna ɔyɛ nti wagye owura yi ɛde no afiri abusua nsɛm. Ahwene adeɛ deɛ nanso ɛnam sɛ yɛwɔ Nyame nti yɛnim sɛ yɛwɔ ade. Mɛdam ase. Me nso so ɛfrɛ me Dikino ɛsɛe apɔfo. Me na aduana abusua ɛyim sɛ memɛgyina ɔbaa panyin nanan a menkenkan na mekae nkurɔfo na sɛ yɛpɛ ntɛm nti. A righteous man perishes. No one lays it to hears. What men are taken away. Why no one understands? But the righteous man is taken away from calamity. He enters into peace. They rest in their bed. Who walks in their uprightness. Isaiah 57:1-2. When he was a William is the Lord of my heart. When we just met, we were both at age and got married. We were both age and got married. He was being a good friend, an advisor, a loving father to both our children. There has been no single moment I regretted choosing him as my love partner. Even in his sick bed, I found peace and joy with him. I never give up.
on him. He to me, Eja, why have you unturned the sword while the food is on fire? Why have you gone so soon? We wish you ought to have stayed longer, a bit, but your method needs you most at this moment. So we give thanks to him as stated in 1 Thessalonians 5:18. In everything give thanks. This is God's will for you in Christ Jesus. Amen. Opening Joseph, you will forever remain in my heart. Good sleep. Amen. Until Emmanuel Ebe, a solid and services. Praise the Lord. I stand here in the midst of my siblings to read the tribute of our dear Father. Today, we stand here to celebrate our dear Father. Though we have enjoyed every bit of your stay on earth as a father to us, we would have wished you had stayed a bit longer and clocked a century. Ejado, we fondly call you. You were a kind and a loving father to us. Your love for us was unconditional. Blessed are the dead who die in the Lord, says the Spirit. They will rest from their labor, for their deeds will follow them. Revelation chapter 14, verse number 13. We stood here by us all. You stood by us at all times. We always called you. You always called us to check on us to make sure we were okay. You were indeed a peacemaker. You always advised us as siblings to live in unity and to be each one's keeper. Ejado, we want to assure you that we will always carry this piece of advice with us. You are installing us the values of integrity, hard work, and discipline. These values remain our guideline. You were a true disciplinarian. We never got easy when we failed to do our house routine when we were young. You were God-fearing. You never missed church on Sundays. Ejado, your work on earth is done. You have finished the race, and you have kept the faith. Rest in perfect peace, and may the good Lord grant you eternal rest. Eja, na yɛn biara nte ase ma ne ho na obi biara ma ne ho na sɛ yɛte ase a yɛte ase ma Awurade na sɛ yɛwu nso a yɛwu ma Awurade enti ɔtena ase sɛdeɛ owura no afrɛ no pɛpɛɛpɛ na ɔpanin Joseph kunadu iyadɔ ba asɔre no mu a yɛhwɛ mpanyinnie na ɔde boa afutuo ɔboa mabunu no na afutuo yɛba asɔre a Bible adesua na dwenkyerɛ ne input ɔde bɛma no wuru sɛ ampa na
ɔbrɛ ne ho ase mma awurade ne emu mpanyinfoɔ na sɔre ba nso deɛ na ɔmfa ntoto fam kora ɔsia na ɔpɛ bia bɛba na ɔte ɔbaabi a ɔtaate nti woba na wɔn sɛ ɔpɛni Joseph kura bi yadom aba asɔre na ne fam deɛ ɔyɛ ma awurade adwuma nso bɛkɔ so no ɔyɛ no pɛpɛɛpɛ asɔre no hyia ha ɛmma no ɛkyerɛ ani sɔ akyerɛ ne dwuma pa a ɔdi ma awurade ɛnɛ sɛ adɔfoɔ ne abusua nyinaa hyia ha deɛ asɔre ne ka ne sɛ ɔpɛni Joseph kuna bi yadom ɔkɔpa no wakom gyidie no nso ɔkura mu na deɛ aka ne nkunimdi abotire a tumfo nyankopɔn ɛde bɛbɔ ɛnkosi sɛ ɛbɛhyia mu bie mu no nnwuma pa nti sɛ sɛ tumfo nyankopɔn ma bɛba ɛntina onyame ne wɔn nante amen. Already in Sasson. Acho ayotofo no bi edi kan onto sa nyon kre emaye Jesus be pray before ipatifi Oh Jesus be pray before hallelujah. Praise the Lord. Efanya bi eso sa ngase ma ne aso amaye. My father. One piece like a river headed my way. When sorrows like sea billows roll, Alfi Hebrew woman no echi nkron edu nson na sadia edda okay kocha kama yeye Pacho mekenkan Hebrew woman no tinkron nchichemu aduonu nson na sadia edda ho ma onipa se obewu preko enu echi no atemu beba no amen. 2018 mpacho nchichemu aduonu enwotwe salanso na Kristo a odene bo afode preko se onso nipa bebre bone no bekwati bone ayi ne ho adi ni mpre ne so a kire won a ohwe no kwan no de won akọ nkwagye mu amen. Amen.
Anapei da me kasa fa ho se ye twa obia ne hye. Ye twa hye mo bia a boundary is set for everybody. Enti wudu hye so a wontra. O si ya shat wo prakope amani pese. Obewu prakope. Na owu achi no atembo. Hallelujah. Se ka owu a anadwe bia obi ewu. Obi ewu, owu dey simple. Obi ewu anadwe bia. Se na wo dey wo kwana wo fa so daye. Na adum bi na eso mu na de che na wo be sorry. E na wo your church for. Na nia oma wo daye no. Sa nia oma wo dey ono asno bo tu se wo pagya wo e ma wo sorry. Hallelujah. Na nia ye kan no ana oche Yesu atemo odeba Hebrew no chiro na osi ya she amanipa prakopa so owu na owu akiri atemwo na owu no aye hitasampa a nipa ntiase me pese ya kese heaven is real, hell is real. Ahibia wo ho ahima wo ho na omonsan jem so wo ho. Hallelujah. Afia twom na asabisia aha me pa but I didn't want me chese me colleague ena mo New York ena me baba aka 3 days ma ba no ena me won say me be Kotoka airport the plane na me tiri Egypt for na ya da amana dey mami I'm not in here adaka officer phone to just ayi na yede phone shame no ebi na yede mama na dey am say why dey me anya mama anya me dia era me bon pae that time so na me ho family aka 3 days ezi ade che was some take na me ko no mo se me ko ena me ba no say adai me so ma so dey say e de fura adaka na ebe dey na se me ko kra. Hallelujah. Suffer all perhaps Osrowo. That's ever have no room. See, I walk one better than heaven. But suffer Osrowo to Uncle or America. No, so now we take it to the bed. I'm so postpone, Miss Long. But the hawk. And see, of course, I'm draw a nest. Now. Na ya me ya chem se na dia mi se ade na hwe babam ento mom therapy oma container 6 batch 6 se minum sa bo so che ne ma babam Kotoka so lucky ya pass 6 na me tin ya Kotoka na me buy no the following week and madam from say our Egypt na wa babo no all Ghana offer ma machi 5 o'clock. No, so I'm brana. Yeah, connection bi na. Offering 5 o'clock I'm actually up on pay we. Eh, we are down there na 12 o'clock na ni from me. Say madam funewu. Onso papia. Na bi hu say ye twenyi pa na shi aman pepepe. Owe bi 2 weeks na. I from say ya da amrade no aba Kotoka ntimisia Kotoka na yanji amrade no no che sa ade na bem ya hye obia ne hye ama no wontra afini ya na posra obedi post ankasa ogana wachi araban nyina wachi pa obedi na home na so nyame atwa ne hye ama na ne yeka no se ya hye me ni pese owu no wachi no atembo. Hallelujah. Ye bejina ohine nim ya ni abofo betojum Debida oh Debida ya na to sikampano ene na yo afebo Debida oh Debida oh ye bejina Hallelujah.
nim obiara bobu atan bobu yatan senya yeduma ati ni ayeye nse sai pedi ayi kase yedum kasa sak akase pa unim me ya mama timinka kase ma kira mo wo sa mini me fa ko bro kum sikumi na nyina mu no dako ya ba yakom ayentum kasa biu anadinu me ka yesu akire number yi no no si oba okay ka 25 Matthew 25 na also oba afi ode embreki medina ha no de ndwan atin agina ha ndwan tin ba kwa nifa na embreki no akodi benkum am say embreki no omo he tesa omo ya bado eti na wo fa no okaka say mama bro wiase na modi masam so mombra ho ahogiem na embreki ne de wodum ko be ya na ahogwan ewo osu ene asetwere ewo na ye de wo beko ene ne de fu ne penta kekeze enam se ya fa hwe ama wiase nti ye bo bra na ye bi ho se eye dan ya ye bewu hallelujah ye ba ta ye owo ho budget e se ye bi se ye bewu owo de bewu na so popo odwan owu a ena obi a onyum nyame ewade mo hen hallelujah Timothy si ya fa hwa ma wiase na ide je professor je tum fa bibi fi mo nko esi ye ni ye medi aduane ye medi ne ye ba no de ba da ye mo osunu ebo hallelujah amen. Okay, go look at chapter 12 now 12 going 16 going o si okwafo bi lord fo na sasi yi no ba bebre ma no na fi no am say nyame ye na dum wanka nyame a oto nsuogu no ba ne so no nyame o ma no ba ne me no wanka no no si no ba ne ba ye ni bibia ba ye no so masane yankete egetwa mebubu asane no mesisa asai akase bus big bus our elect big bus na me de na ahyaso na ina me wie na sa enda matrase o me anyi ni onipa bewa se kwa na maka cha me krese me kredidi sa na o ho ma efi bebre na yesu ka kense yakobo ka kense okosia wonu sa anadwu ya baje ukra ehwunsem na ya behwe nia wudi bedi waduane no ya pir dodo ya pir ewuja de ho obi na brabo a wabo onye ne ba ayaja pade obi sini dia yese obi yina fi ho na waji ajapade officer oye ne wofa sadi na ya adwobane yakika osura yinje na ne tin kan na ni akanyina wode baka ye ho hallelujah osi okosia unima anagi ye baje unkwa na dabi ana mi ada afi ne fa ma beso na ye ka se ye ka ma wrade didie wo Sunday na ye bi fi ho no ana ye papa kura wa so pa a chepa o fra bossman ena owu da me do de wuje wa wo si kon wa nemrim doctor ka ten say ade nche no na woni bi fi ho no ena mo ko ena na da no corporate house wo fa se fro omo bo ho se do bi ake o fa da ba ko kidi aja pa no omo pro ho papa na o pe so owu ye je no so ena mo bom mba pa tete to papa no fa se fo na mba efie corporate ka se pa entemi ye no se momra na ya mere di ban ye wi a owu a na mo atwo so mo to kwa no so ena me ka se iradu we sidi mu papa mewu trans 10 years enti ya papa no wa shara tra be isu enti wa tra be isu no o kan to kwa obobo me se papa hwe won ni pa yo ya ka ka sha ye na ne tin
yes. Ye just say, I prepare every now. You don't quite attempt. Ya fẹ́ hwẹ́ abẹ́yẹ ase yẹ tó fẹ́ bi efem enti sẹ wọnyẹ na ọbẹ di na ọbẹ nom a ẹsọ ọbọ nyame hyira wo amen yẹ pẹja yẹ mu ní ẹsọ yẹ si ẹkya yẹ pẹja yẹ mu obi ansọrọ njẹ náà sọ kra wiase amani lọdọọsùn ọhawo apirepire ne yẹrọwa. For Yankopon, we hear for Yami. The Yakuman with him, and that will be a home. But I have to suffer every day. I'm crack, command. The Nipper was some, what's why you put Nakama was some now pen or than a fa. The one pass are clean about chain. Women with the pat home. Heaven or her. No, no, they're shit by you. One person was some kind. Everyone that is saying. What's up, Prayasu? No one doing like a sermon. If you put up on fire, she'll do it. And I was amen. Obi share every 60 years. Obi share every 50 years. Obi share every 70 years. Obi share 70 to 60 years. Now, so cross over share now. Baby, I will come. And in here. And I pay a percent come for you to mount. Say, a share will be able cross the year. Now, all cross the same. And I pay a country as mom. Say, over your summa. So, cross with your pa. You want it out for what say. Nay, dear children, young so, of a man. I would tell any of you. And I will be out here and come down with you. Your country as small now, pay. So, for woman. Now, a better one. Now, so, your pa. When that's for hallelujah. If you say, I'm saying you're pretty. I don't pay. Adamu kwa bena nga tso bi se so ba bi wo hye prepare kwa pre eseye hye to na asasi elusa eseye asasi na esa tsia esa etu ko bi fu ho hallelujah ana pa ikafu yesu ma o se yesu ba yesu ntan obedi nkwa ba ma oda nkwa ba ma nkwa enya wiye yenim se obeni do se na bi ya do mo die yenim se owani diem odi ahusie na yensu so your brother is saying, I have been talking to your mom. I had yet, you don't go Mississippi, and never had, and the doctor will have a number of read. You can see a baby about Kuma, Kuma, and I have been to from a sister of Oaha. And you don't go back, you up at a senior, you can walk. Get a source on your man of quack. Now, I'll pay somebody else to tell. The mouth down. But say, come for your mom. Maybe I'll be able to down, sir, your mom, pie, mom, if I'm saying, sir. That's an old push your price in now. In said that a mama of pa any way. But I want to tell you, but I was a bomb pie.
abusua from yɛn yɛn ni ada yɛn di mo akyi ebi a wɔfa bi ano ebi a wɔkɔ no obi akɔ no wosu a awurade no dum yɛ kɛseɛ ma mo ɔfa nkabo kɛseɛ mmra na ayɛ tutu wɛ wɔde yɛ kɛseɛ mo emu bu kata wɔ so na yɛ nyinaa yɛ bi ama wo wɔfa de nyinaa do mo ebi nyinaa yɛ ba tena se ne yɛ tutu yɛ awie a eyi bi ɔhyɛ ne yɛ de ba ma wo yɛ akɛsɛ yɛ sɛ ɔde ne ho to so yɛ wɔ si wɔn bi si amen yɛ ka ne kɛseɛ paa and before our bedroom and our spirit. Stood an old rugged cross, the emblem of suffering and shame. And I love that old cross, where the dearest and best for a world of lost sinners was slain. So I'll cherish the old rugged cross till my trophies at last I lay down. And I will cling to the old rugged cross and exchange it someday for a rugged cross. I will ever see its shame and reproach. Where is glory forever I'll share. So I'll cherish the old rugged cross. I will cling to the old rugged cross and exchange it someday for a crown. I will cling to the old rugged cross and exchange it someday for a Amen. Far away stood an old rugged cross, the emblem of suffering and shame. And I love that old cross, where the dearest and best for a world of lost sinners was slain. So I'll cherish the old rugged cross till my trophies at last I lay down. And I will cling to the old rugged cross and exchange it someday for a that old rugged cross. I will ever be true, its shame and reproach gladly bear. Then he'll call me someday to my home far away, where his glory forever I'll share. So
So I'll cherish the old rugged cross till my trophies at last I lay down. Yeah, I will cling to the old rugged cross and exchange it someday for a crown. Yeah, I will cling